PAMBY TV is back again. If you want to watch good programs on your screen, then watch PAMBY TV on Facebook, Instagram, TikTok, and YouTube. And to make I also bet me ahead, Nyansa Pon, Titi Amamre Crew, personality profile, Metre Mashas, all social and entertainment issues. And I make I also say, open say, oh, bold, Majibia, who the rua, they will hold at the mouth. You be cow, neat. Live coverage, our videos, no bra, name of good editing. We bet me ahead, our Facebook, PAMBY TV, TikTok, PAMBY 90, Instagram, PAMBY TV, YouTube, PAMBY TV. So subscribe, comment, na share, na abribia videos be about when you be ashe. PAMBY TV, we save all. I have 4 memamo akwaba at the bar EWIASE na okwa jumadi so PAMBY TV so. Oba de adom enanso yeshia. Yeba na yeba beka sunsumu asem. Na sunsumu asem na otwa mu no yesua ehu se. Yo sunsumu yade yo sunsumu awade ena sunsumu EWIASE. Na otwa mu no eno di nkomo efa sunsumu yade ehu kwan a sunsumu yade enam so eba. Ora ya kyereme emeyete asese. Kwan obetuma fa so anya sunsumu yade ebi ni se waye obi bone. Anase wakasa ediatia obi. Kwa be so ena waye obi bone ana wakasa tie obi a. Obefa so aja sunsumu yade. Me twa me ho aba, me ba mema ora ya kyereme akwaba. Na wa kyerɛ yen. Kwan a waye obi bone a ofa so aja sunsumu yade. Ana kwan a wakasa tie obi a ofa so ema wonya sunsumu yade. Kai se ubetumi a follow PAMBY TV our Facebook, YouTube, Instagram, TikTok PAMBY 90. Like na share our social media handles out doing nyina eso. Bua unua bi ma onya EWIASE ana hodwumade bi ewe se ebeya china onko ka asem nti obi na akwakọ wie no sunsumu yade. Na na Fred Mantani meba sesi a meba mema ora ya kyereme akwaba. PAMBY TV is back again. If you want to watch good programs on your screen, then watch PAMBY TV on Facebook, Instagram, TikTok, and YouTube. And to make I also bet me ahead, Nyansa Pon, Titi Amamre Crew, personality profile, Metre Mashas, all social and entertainment issues. And I make I also say, open say, oh, bold, Majibia, who the rua, they will hold at the mouth. You be cow, neat. Live coverage, our videos, no bra, name of good editing. We bet me ahead, our Facebook, PAMBY TV, TikTok, PAMBY 90, Instagram, PAMBY TV, YouTube, PAMBY TV. So subscribe, comment, na share, na abribia videos be about when you be ashe. PAMBY TV, we save all. Aja akwaba. Ya dia na risi. Meda se nanso waje pene aba EWIASE na okwa dwumade so PAMBY TV so. Smeda wase. Aja ya na otwa mu no wo kyerɛ ye me hu se EWIASE na okwampa. Osunsumu EWIASE, sunsumu awade na afi sunsumu yade. Na otwa mu no kasa fa sunsumu yade ho. Ebedu se kwan obi befa so anya sunsumu yade bi ne se obi be ye obi bone ana se obi ebekasa tie obi dwade no se da na ahwefo ehwe EWIASE na okwa no frɛ na ebo aba so ye bisa da be na mo be hia bi na se be ya kyerɛ me nkoye obi bone ana me nkokasa tie obi na akwa akogya me sunsumu yade enti ahwefo ne atiefo ya crowd 8 Kwai ben ena mefa so aye obi bone amanaja mesunsumu yade ana mekasa tie obi amanaja mesunsumu yade arefo na tie for 80 nana medase abse na otwetwa mu se dem bobo niema bebrebe su no ya me ehunu se de sunsumu niema kwan a nipa fa so timidi yade ema obi ema ye kan ya ba be si se ekoba se okase tie obi a otimi ede sunsumu yade ma wo na nanu se yenkomodiem no nye de bia na yetimi eka asem bi wo hodmo a yehunu no se ebia boapayo ye ka asema me tie obi nanso so yen kasa ye mu no bia na atie nipa no wa bra ye kora no ye ni na ye ho so eno enam so ma yetimi nya sa sunsumu yade no ebi nso so timi ya ni da ho bi ho ani amo ho sem ebe ye de akire nipa no eno so nam so e ma yetimi enya sunsumu di otimi edi sunsumu yade no ebi maye
ɛno nti yɛn kasaeɛ no ɛtumi yɛ boapayɔ ɛna bi nso tumi yɛ bra yɛni ɛna yɛn ho so ne yɛtumi di nya saa sunsum yadeɛ no nipa no tumi di saa sunsum yadeɛ no ɛma yɛn ansam mienu ɛna ɛnɛ wɔkyerɛ yɛn yi ebi wɔ hɔ a ne na so na wakasa tie nipa no ebi wɔ hɔ a ɛboapayɔ kasa bɛ na mɛka ama ni na me ho so na ebi asa kasa me kɔ kan no na matie obi ebe gyina so ma nipa no aje me sunsum yade me dia hu se asem kra me kan yi atie nipa no na wodim se wiasim ha no ebinom yɛ ahantan ebinom yɛ dwɛ ebinom yɛ ahomaso ɛno nti ɔne obi ahia saa dwa ahantan ne ahomaso sunsum no awura no nti ɛkɔba saa na otimi obi ɔne be hia bia no ɔkasa ditia no ɛna obi so hɔ no ɔkasa wɔ ahobrase mu saa nipa no ebra o kasa no onim se ebi asem a woka no etie nipa no nanso so no na etie nipa no enti na ma medi kan ka se ebi wo hono mo a eye anida ho ebi nso so enye yen anida ho na bra ebe kasa ebetimi etia obi na ye anida ho no eye kasa bi te se wadidi nipa natem prekope se be ye wa aboa kwasea ne de keka ho no ma no osubi na so de ya ebetimi di aka de etie nipa ebi wo hono mo a nipa na fa ne tra ebi nso wɔ hɔ a yɛ wɔ nsɛm bi wɔ hɔ no mu a wobɛka ebetimi atwi nipa no sɛbe wobɛtimi aka ma natimi akɔ wura wabusua mu mpo ebetimi awura ofie mpo ya ɛno no ebi kura saa asɛm no na ɛnya de a ɛkɔ so wɔ ofie na nso so no nipa no betimi aka ama na awura wabusua mu a ba sa yawdie nti no nipa nso timi fa so ɛde sunsumu yadeɛ etimi ma wo meda se bi otumi kasa ema wura mu kasa tie abusua nipa na wura ne mu a no so tumi gina so e de sunsumu yade ema wo te se metie wo yi a obi a omu ade sa pepepe ne kasa bi hatu sa pepepe ti aje ya kyerɛ me kyɛ me pani bi a me ne wo kasa yi bi a mesrɛ me ka wo ma no susumi na so de abrabɔ no bi a wo hya ase no antumi anwie wo yi wo kyɛ me hwɛ sɛ de waduru a wo kyɛ me nanso abrabɔ no me bibia kɔ so hyew ema me ti ema me mu me no hia kasa bia metumi ka kyerɛw ɛno ba eba ne saa wo sunsumu ani a obetuma ja me sunsumu yade ana saa pepepe ya ode a me di mu no etimi ma wonya sunsumu metimi de sunsumu yade ma wo efise buo eni anidi a wamfa ama me ninti no animti ebu a wabu me ninti no etimi ma me nya sunsumu yade ma wo enne obehwe yenim setete no yade bia broni beka se stroke jojo wa yade no dem setete ansa na obetuma anya saa yare bi no eso obi a wabɔ ne bra wie fia de otwe fia de okroko mfie oha saa fu na nanka yare yeta hu sa chi omo yeba yemre ya omu ya maybe at 35 years 32 years 40 years na ni pano stroke ache no yebetumi aka se saa normal bi ana kofa saa ha no ba na ibi o hormo ane enuane a yedi na hodo bebrebi e de nyare wa bebrebi de bre yen okay na mu bebrebi susu o hormo a e sunsumu yade te ne ye fa sunsumu de no na sunsumu de ne se ene yen hyede ni yade poten se yade wei ana se yade wei e na e sunsumu yade e bra nipa no obde yade ne be ma no na yade a obeko a enko no eno ne be ba be sunsumu yade nana enne atiridi kura no obitimi de to so wa bra be ko ayaresabia wa bra wunya ayaresa enne yade bi ti se HIV AIDS nanka enim se enam oba ene memma ehia mudie mu ene ma yenya HIV AIDS enso so ne yetimi to de ma yade bi ti se diabetes yade bi a nanka enim se omo asebe nka omo di niema ye sochie nom ne de keka ho nanka timi de sa yade ne ba nenso so nom ne sunsumu itimi eto yade no sade ma enne obi ohono mo yade bi te se stroke se de wo kan yitimi to no sunsumu e de manipa ewom wiase de no ho de nenso sunsumu de no ba be bata ho amane ye ko yade kwankro adoso e wo wiase a ye gye ho ba bia enye anti eno na otwetwa mo ka kire nse yade ne bi wo ho a o de be kware se be ya ye nya no aduru ya wunya no aduru onso nim se nka ya 3D nenso so be ya wunya no aduru if say e sunsumu ne yade ama wo e na saa bre no so no minim se eye nana amfre e na makasa atia no ye ntia ma manya saa yade no ana se eye obenten ana asumasi makasa atia no ne se nti no e basa na amietimi
yebedi ho abubo de anantia se bia ye kɔ asupiti ye kɔ doctor we ho ye kɔ doctor we ho nom ndizi enye sunsun mu nipa bia manantimi anka nkire se wei na ekotie wei na ekotie wei na ekotie de a dinsi bitimi ehunu kira kwan akoba ne sa media hu se asuma se na obenten na mekasa tia no na se mehu nipa no na mekopa ne kyewa obetuma ye afiri me so ana ansa na obehu se saa dwumadi no saa yade na ba beto so no gise bia wonya sunsun obi onim fom so na wotwe ba meka se wobetimi ahye obi kro obetimi asere usika ana obetimi asere wade mesro ma me bi kra sika ketuwa bi wi di mana otimi yisa hintasem na didi kire ho nti mpempi omo a omunim honhom mu nsem no ne timi da na didi kire yen ena se koba se wo obi a wonante a meka so wonante a wotimi kɔ omo a omo ye sunsun mu dwumadi no timi kɔ saafo no ho omo timi da na didi kire ho na se de obisaye no omo ye kɔ saafo no ho no de a omo timi kire mpo eduro bi etimi bodin ekire se asomesi obenten anase obenten na ede yade wi amawo eba sa no so essence ye hunhum asem ninti no nipa na odi animu no etimi ene nipa no ehia sunsumu ma osere mawo na se ogitumu dia sabre na yare setimi ba na so ntimi anya ntumu dia ni obeko akwa wanhwe a gese wode yare no akowu media minim say atridi minim say diabetes media minim say o yade yafuyade bi keke minim say manom para se de na wo kan yakwa resabi akwa doctor so answer obekra be ka che o se bi yare kra so yade no bia na makwa ma se de aginsamo awie ekoba ne sa na sunsumu nipa no hu se obenten na sumasi ena de sa yare na to me so esan kasa bia me kasa tia no entia opa chewa aginsamo wie a metuma nyankwa na America no se koba se oka na ogitum wie a eno de utumi nya yaresa ete se ye nia ye wiase a yeti se wa ye obi bone na akwakopa cho na nipa nso ogya o ode a chewo no so nya de chewo wie na wo yifiri na komemu a bibia ni akiri bio nti ye koba sa no na se a chopa na nipa ne de bekọ no eduru ba bi a otimi je mpata nti se mpataje no ogi wie a eno de utumi senya ayaresa nemum se kobase wa anya ntum na mpatade no wa anye mpatade bia no ka se onya mu mane nkade a edin se sunsun mu nipa no ebetimi asaw yare amana yeyi eba sa de edin se sunsun mu nipa no ebetimi asaw yade amana yeyi wo hwe ewiase na hokwa ewo PAMBY TV eso aja ya okyereme na enanso me na ahia na okyere ye kwan a obi betumi afaso ato sunsun yade ede ama se wakasa tia obi na waye nipa no bone na aye ne ya na nipa no aye na adwen se onfa nche onya mane nka ene ono nso ebeto sunsum yade de ama wodi onim se HIV AIDS o mo adwaman enti nka hunya se yade otumi nya bi kasa okasa ti obi wani enso ade enti etumi ma obi to HIV AIDS ade ma atidi yare malaria wodi onim se onya bi na nka anya hwe no onya sempo adua ba bi na o pusu na onum bi o hospital na ya mo 44 na onum a ebeko o de 3 ya de no wachini a wonya no aduro enenso ade ne kasa bi o kasa kire pani bi a ono onye na waye na adwe so onfa nche no ema otumi enya sunsumu yade minu abrante minu abaywa ewiase na hokwa na wa kasa yi hwe nipa one ne kasa no sanse da bia meka bosh chokronkron emransam a bosh wo mpa ne se diwaja ene wonani na won kwanna aware wa asase so emransam health insurance ana enkwa insurance omuni se diwaja ene wonani na won kwanna aware wa asase so ne nyina ne se bro ho asema obi a ochen wo ano ana chokronkron no eka se bro ho asema obi a ochen wo se be ya won kwanna ebe ware e wa asase so aje yawo yase abewura chokronkrom kakra sunsumu asem ne yeka de na nso be de da bia meka sa emransam onyankopo ka se di waja ne wonani na onkwa na ware wasase so no my friend say insurance policy a life insurance policy a onyankopon na ode mani pa bia se yedi so me ya transase so ache se da wakan me ya bofra abrante masi so me mohwe peni bia me hia no kasa bia na me kastre no na se eno na tumi obi to susum ya de mai sa pepepe takoba sa na sa life insurance policy na
onyankopon se yenni yejare ye nani yankwa na wara asase no yamfa nya adwuma na expire na expire kra na me de me hunu wa abrabom ni se enye nipa chen yenkwa na se yedi oni okay enkoda nketo a ye ne omote nkoda nketo a ye ne omote bro no so ye ne omote kurum ye ne omo ete mantemu no ese omo nyina adibuo ni anidie ma omo sebe fise honhom nsem no enye mpanyimfo nko a ne kura honhom ene nkoda soso wo honhom ni bi esa sa pepepe ese yemfa honhom bi yemfa sunsum nsem bi anase honhom bi te se bayi na na se me wo bayi na se eduru ba bi na mfi se mabere na mpese me de cha akoda bi a mepe na se mofi no ona mitimi de che no okay ntimi de che na akora nso de bayi adwuma nti nye mpanyimfo nko a na eduru bi a ye kase yemfa nidie ma wo mo be de me se nkwada nyina se se de nidie ma wo mo se de be ya so mo so mu kura honhom nsem na se sunsum nsem ni bia o mu ntimi fa ni yenya aye o kire ma twema adwen ase asem zo bra na misana ye ko school na ye teacher ni ko passem nkwada mienu bi ekobo omo enkwada se teacher twen ubehu ampa ade kye teacher ba school na ni nyina honho no kyese ya dwen ho ye nte ase anu bi na wo kan se nkwada nyina anu ye sunsum asem ni bia sunsum asem ni bi no teacher ni bi sa ono soso okobo nkwada na se edusi baby no na omokoyi nani no na omo de akobo tennis ball table tennis bi nti se eduru bra na omo de ekwakọ hye no na ade ache wo mo nti ba sa na omo de ani no kotutua na tiko nti sunsum no nkro omo wani no de se teacher ni no dane nani se otwere wo twiredua no so a na omo hu ni se nanim na hwe wo mo odane nani no de hwe mo hu si na tiko nti na nkora na esere nkora na esere nti teacher ni no ene omo eye ya nti ekire na akora ba ko be ka se teacher ano bra obro yen no ya de bia sori a wani o complain bebrebe ni nyina no nye bibia o na wani na adwu bia be yi de kobo table tennis enti na adwu ye ba ya ye ba de ba be na ade ya ache nti ntimi amfa anhyehe wani num nti no ye de beto watiko nti esi ya wugina ho a wani hwe yen sisi ya no watiko ne hwe yen na woda ne watiko so hwe ya no wani hwe yen na teacher ni no di sun no bi se o mo se na meyeden na ye de meyeden na ye o mo se nyahwe ye beboa wo anadwi ukokoda ye ba behwe dia ma nti anadwo no na o mo koye kukuyiye no mo de to ba bi a esese ye de to na ma teacher ni no enya na hoden enu nti se nya ho brase ye teacher ni nya ya o de nkoda no ekasa ya na nka din se nka sa aniyade a na wo no so no anase na nia no mkoyidi bobo no nka ombejai nanso bra obre no ho ase ne nkoda ni hia ye obisa omo a omo kan mu asem de kire no no omo hu no mobo e ma omo jai na nina na omo didi agro no nti nya mpanyimfo nko ana sebe ye omo bone a omo timinya enya ye eni ye nini ye emum ne nkoda nyina se efiri nkokoto nkranto tofiwa ekopem omo a omo kosuku ponso nyina no omutimi edi yenya nti se yedi obuo eni anidie ma wo mo se de be ya safo no susu entimi ni yenya asese yedi obuo ni anidie ma obia peni abofra se be ya sa nipa no honhombone bi sunsumbone bi sinsumani bi wone so a onfa sunsum yade bia ema emeto ye so menu adofo eyasu ya kakabe semate ewiase etimo no ena hokwa ewiase na hokwa ena wo he PAMBY TV so kai sa ubetumi a follow PAMBY TV or Facebook, YouTube, Instagram, TikTok PAMBY 90 like na share our social media handles out doing na eso sa be ya unua bi nso ebenya ewiase na okwa dwumade bi ahwe na oye bibia ode betu ne ofo na watuma bre ne ho ase na onkoya kakabe nsem enkonkoye enanso ade bi entie obi na chena wakwa akoto honhom yade ede amano kai se wo pese oso yasene a ya screen no ase open ya telephone numbers egu ho wo fra ya beje oso na won hye bia no ye ne wo atumi aye ewiase na okwa e na wo hwe no me ba sisi a me ba mase akọ aja ya ochireme nchen ene ye nya den bi kra me kasai mani na me ho so se ro yi kan kae no na makasa tie nipa no ebi nso wa na efrimi ankasa misuban
makaka bensem eni enso ade na ye tranton e de kofa sawi ba e free na come kasa menye den bi tu na mo a menye den se be ya minkoti obi nya bori nti obi na onkoto sunsum yade emfa mame me ba sisi a PAMBY TV is back again. If you want to watch good programs on your screen, then watch PAMBY TV on Facebook, Instagram, TikTok, and YouTube. And to make I was so with me, Nyansa Pong, Titi Amamre Crew, personality profile, Metre Mashasi, all social and entertainment issues. And I make I was so open, so bold, you might be a hundred rua. You will hold at the mouth. You be cow, neat. Live coverage, our videos, no bra, name of good editing. We bet me action, our Facebook, PAMBY TV, TikTok, PAMBY 90, Instagram, PAMBY TV, YouTube, PAMBY TV. So subscribe, comment, na share, na abribia videos be aba when you be ashe. PAMBY TV be save all. Ajaya, mesa mo akwa babi. Na meje oso. Aja wanti me sa no yanya den. Mani na me hoso na me kase oti obi a amane. Mani da me hoso me ye nuamo nsem, mani tra, mani nton, mani nsade a yato homu yade mame. Ewiase atimu nti menya den na mankwa nkohia sa hawe bi. Ni nyina na se bi nya kasapa e de ma nipa titiru bie bi hia no wo yabrabom emfa ho ne di nipa no ye emfa ho ne sebe ni nipa ban se owo bi se oni bi e se di obuo ni ani die ma no na me wo yonko bi o mpapa krum na sa yonko no na wabodam na abri bia mo pese o mo de ne kwa yaresa no me na no mbefa me metimi di nako adentia fise na meka no de ne bata me ho brebia enu nti se eduru se okona yade na bapa na se onya ebisa wo se no obeden a esese woye dey wujai nyesa okọ obi prawo na de na me yema no nie se duru bi na se ni tiri nwifu a na mia makoto bleed na mayi no kama na me de amano ni yi ni ti na si na bodwe se nyina na makache nso onko fata de yenhye se oba na se aduane na media me nka ne so ye bodani e batan ho na me na to nse didi na otwa kakra nti ope kakra twa na be kotobi manu a glass e wo me de me yi de man nti na nipa brebe ta ka se na de na obi a se be nani na ho bodam na osuso ne so saa nti asema me ka se minim de ochina e beto me nso nti se ni panse de no efi se nye sa na no tie yamfa sa na wo no nti de ato no nanu bi achinam so bi timi ato nti se se ni pa me de metete no nti sebe obi a sebe yade abono sebe obi o ya akoda obi o ye panyini anaso obi ni patitiru bia no se ye kasa no ho a se ya hweyi enu nti no bre bia no na abrante ni timi ba me nchen eduru abi na so opiska koto aduane edi a na oba me nchen na ba beka beka so wo mso odi kwa koto wi oso wo fa yawo nimfa nkonkoto wi wo de wo pa di machi na hwedem de kwa koto kom de ampa wo hwe na obekwa koto aduane edi enu nti no ma ensese ye hwe nipa bia se nipa we de no ho fe nipa we de wo ye tenten nipa we de wo tietia ansan de bo ni ani di ama no nipa titiru bi wo wiase bia no esese ye di obu eni ani di ma no na afi ye makasa pa free yanum se de be ya enkofa oyonu bia emfamre ye yamma kasapa every anumu se enkofa oyene bi mreyen aja ya ocheme kanisa se womma obi nkoto sunsumu yade emfa emma ewiase na hokwa ti de wo ye bia dwe ho yi na wo se wiase yetemu yi na hokwa na ochina bi obi ankofa sunsumu yade amejaw se be ya wko a wontumi nya anuaduro na enko wiaw ewu enu nti ana wose abre nyina ohwe PAMBY TV ewiase na hokwa dwumadi na ensem bi ahunta na editie wotie bi na utumi adebo wo bra sa wo hwe PAMBY TV a enye pesemen komenya share our social media handles awdo nyina so se be ya unua bi nso ebenya bi ahwe na ensem editie obetie bi na okwan a also faso ebo ne bra okwan a also faso tutu nanamon okwan a also faso kasa ewo nipa bia eho na chena wankokasa antia obi amma nipa no ankoto sunsumu yade amfa amma no kai se ubetumi follow PAMBY TV YouTube, Instagram, TikTok PAMBY 99 Facebook, like
na share opesa o sponsor PAMBY TV your programs ayeye bia ana say EWIASE na okwa hwe your screen na ase your telephone numbers egu ase wo fra ye beje oso awohihye bia ye newo ebeye na yanso ye ni wabro sanse mpenimfo se de oso wo matri o dwabase no ye nyine bonu aye wotumi nya kokoduro ebeso yasene a dwumadie bia wudie bia yanso ye behwese ye dwumadie ye die bia mu no ye bebo odin na ya bo ho dawro ede amaw onyame nso be hiraw se wo beso yasene ama ensem bia hunta na editie no da bia ye tenase o EWIASE na okwadwumadie so PAMBY TV so a ye betuma aka bia kira foforo na obia atumi de atu ne hofo na Fred Mantani da sene ebre tisemu ebese ahia ade ya okyereme na oje bre ebe kyerɛkyerɛ yɛn nsɛm a ɛte sɛ ade yawo onyankopɔ onhyirawo nso PAMBY TV is back again. If you want to watch good programs on your screen, then watch PAMBY TV on Facebook, Instagram, TikTok, and YouTube. And to make I was so bit me ahwe nyansa pon tete amamre crew personality profile metre mashas all social and entertainment issues. And I make I was so person obo duma de bia hu dawura ye wo ho e de mount ye be twaw neat live coverage of videos no bra na good editing. We bet me ahwe e wo Facebook PAMBY TV, TikTok PAMBY 90, Instagram PAMBY TV, YouTube PAMBY TV. So subscribe, comment, na share, na abribia videos bi aba onya bi ahwe. PAMBY TV, we serve all.